Adom Trotro. Minua ba de page na mu wala pass. Ebusa se de fulani fo akwaje omanfo bi kura hodo aboso se wo mumfudie ya ba bi kura ma mentime ho asie no. Se ne esi ni wo montena wa enka be fa no se. Yadepa munso mwen. Na me che junction Madina na ne ye ho die na nsama ye kana se atwe ne sra ne abasa nyina ne se so we do ni akire mu e wo Afram Plains a e ya de a timamufuo bi mu ane fulanifo mentime ho ase esi e wo ho no mo no nam so am ye bisa Ghana fo se omo so timamufuo omo so ka Ghana fo e de ne betumi aye aboa ma mentime ho ase esi ho a ama chese nsema ahodo bebre na ekoso ho na ebi muso fa ho ade ewuo esan setmamufuo ye wo e Afram Plains no mo so mo makwan ma fulanifo no so mma mbe so mo no baye fulanifo so mo so makwan e matmamufuo no so enchom de so mutumi ye ti aba pipi mu ade ye bisa enwan mo mema penyifo se omaje nchire fa asem we ho ete se me sha ase ade afi me sam ni fan de eja mo ahamo akwa abade aba Adom Trotro ye bisa sa Afram Plains ho ensen many fulanifo yi waje nchire fa ho ene sei. Yo, my dream chira me wafa ho ene se Afram Plains no fulani for no ye niamo ho every say aban asi baabi kase de amom a wato wall afa ho wo kuro bi wo Afram Plains ye fre ho wawase no free echi amanfro mu a na okọ wawase ho no enti wasi baabi kase adentina fulani for emfa nantwie ni nyina anya den enkonkogu ho no so cause aban akufo ado adwen mo ho aye baabi kase sa de amamo a eso kase pa nantwie wo Afram Plains ho nyina akora no ebe ko ho no ensuo eben Afram no so a nantwie no so betimi anya den ensuo ni bia no adidi enwura fuom umbenya nnuane aden adi ho no adenti na omfo omnko ho na omde omne nane nam nkrofofo no omo se nkrofofo aduane nsusu omo se no ebia na ba ha eme nya bia yedie enti na mo ko se nantwie no se ukum nantwie na aduane nka ho a obe dan didi enti de omo ye ne de mani nye ho eja onso me de menua yi kan de me na nya adwen akufo ado de na wo ye no wo ye ma ministers no because nantwie se hia ni nya nantwie sikafo na ye nantwie ena ni nantwie ni nso ewo Afram Plains ni nyina mpanimfo ne dia nti akufo adokoye kakra bi ma ne nkofo ne so mo nantwie ho no ma timamufo na aka no so no omo nso de ewe hin o ti ase ayi fa na omo de timamufo ndia no fulani fo ne omo dia omo de begu no omo de ewe waye ministers ne de ono ne nkofo de ne de waye no Afram Plains when you hu say ono no ye mo nkofo de min ko hu minua ya ote no no kasa kufu ado ayi bibi o mi hu bibia o wona wo ka enti asem ni say de aba no ene ye bisa so ade ntwa de phone then e betumi aye ade e betumi aye say masa o man ne de Africa man ye ntumi nya hwe eno an say fulani fo no be nya abotre ehu se nipa nkwa ho hia na temamufo nso benya abotre ehu se nipa nkwa ho hia enam inantwie eno an yewe inuane eno an yedie nti ebede ne atumi agya se omo ye ntumi nkwanyen nantwie mimi ntumi nkwanyen nantwie eja wonso masom se de anema no koso no afane fa no enya abotre no omu nsinkunwa no omu nse ideas se de be ya ede abotre ene asomdwe ebeba because omanmo etie no ya asomdwe man yempe basabasa yempe moja hwegu sa de echi fulani ni yakum timamni nso yakum fulani ni timese mpanifo no wo Afram Plains ma me krobosa de won se omo nyina no enwom abotre na omo nsinkunwa na chese omo nhihya asomdwe apam emaye entoye me de kakra me kan fa won eja wonso ayo ne amenu anum kan se ni nyina ye dewum na Afram Plains no matra ho kakra na wo ka Afram Plains ya Afram Plains nye kuro ketwa ye kuro eso pa na me nua yi ka bibi se kuro bi wo ho aye fro ho wa ase akufu ado aye ebuo bi wo ho a wo so mo mfa nantwie nye den obi amfa ne nantwie enko ho na me hwe nantwie agu Afram Plains ya na ne me nua yi ka se wa ye ba bi wo wa ase ne de na ebu a wa bɔ no ho ne de je se mani ko hu na ne oka no matimi ayede ya di hu adanse nti ne me kan se obia kan akoma nye de nto ne yam
ɛna nantwie ɛwɔ hɔ no so nya hiafoɔ no ɔmo nantwie yɛ da ɛwɔ hɔ ɛyɛ krom ha mpanifoɔ titirifoɔ ɛna ɔmo de ɔmo nantwie akwakogu hɔ ɛne akodeɛ ekura wɔn a ɔmo de di nantwie n'akyi no sɛ wani ahu bi a ka hu na fulani ni kura ba a wobɛdwane enti ne ɔmo nyinaa ntena ase na ɔmo hu kwan ɔmo bɛfa so a ɔmo bɛboa fulanifoɔ no na fulanifoɔ no so ate aseɛ na ɔmo nso no ɔmo atimi akontrol mmoa no sɛ na ɛbɛyɛ a ɔmo nkɔsɛɛ obi agyapadeɛ. Enti sesia bo asɛmba ko na meje say nkasisi e saa nantwie bebrebe ya Akufo-Addo ni ministers bebrebe ade ni wontumi nyi nantwie minister a obehwe nantwie ni nyina so ayeden e wo Ghana ha no mamaye Trotro no ayema mate ne so aba betena se unso a wo fie no fulani fo no da betumi ye de abo mo ana so se temamufo nso ho no ye sa adwebro obi anhwe na asomdwe mapa embra Trotro na ye ma driver ne so abetena se ne de e beje so sen away